Onokafo ene anopa yepeja udin ye udin kese kasa udin ni munyam ka se da bia kwanya wode to ma ba fa ne mu yi aten kan ne mutu ya fose da wasem se anopa nso no se wasem beba ama okra biara de mesro nyansa se meba no mengo sari tumi de achi ne mpeja ye ne nyi mfiri bonna wiye no ye hye nkwan ye bia fa ba mu kasa ne fie mu kenkai ahohom nyina me so omode o ma hye ne na se da din ne o wasem mu amen de Awurade ase anopa yi one domine na wo bra wo de ho ye ya sore ne ntime sore me Yesu Kristo adaroma opagye agina na so ani da so na awofam ba Kristo Yesu adaroma o ma ye ne da so e ogide wa resemu sa ono a wase nyuma paso no o de abakwa wie pam ade abakwa me pese a Kristo fo nya sa ni da so no Yesu paso a Kristo di oni hwamo obele di akonsi awodwo ho nti di ehia me kasia ayo agen sakra na me shaw amen ade ba ko me pasa na yeni won komoni 1 Kings chapter 18 1 Kings chapter 18 Elijah ane Ahab ntokwako Elijah ne Ahab ntokwako ana mpesa yedi won komo kakra na etobiribia ewasa yamaya ni je wa Awurade ayanya no mu what you say yes Awurade ayanya no mu sha mi hwe enipa dasani so ni nyame bedi asia na enipa na ya mmobo ane da me kasa wa sore na me ka bibi sha abofo Satan kura ni mi sha tumi ya okura no sabi ontimi mfa nkogire nyame anim so one ni kodi asie Lucifer ono kura yawe se tumi a ekura no no on deserve kura so be gire nyame anim no akura gitum mo ne nyame adi asie Lucifer na yawe that's right enti se nipa bi kombusum bia there's no need say we nipa no ba out ebe jimi ho that's it yes free nyame don't say this ya semini bosom na nkasa na okomo no enke kasa ono agitum say God is God ono nkasa agitum say nyame ye nyame what you say ono agitum or that heart me paso obi ati asiasa so obi kura bayia na nkasa na abato mo ni ewu Yesu a or bow down that's right who Jesus you bow down now me check Acts skeward mano what is your mano shame minimum Jesus ana Paul nso mahuno na won so na why ana Paul ba tuo sa mano kuro ji Yesu di na won e omodi ahopopo na agie that's right what you say entiade ba ko me pasa akonfo a mo Ghana mo ti asia ne se mon famo somo no ancompare Kristo som ntimi nye da monyi sa ni wusam no mfiri ho ana nyina ba bia nka botisam entia Jesus Christ no anu ampa every say hom ya homanya se na de ma ho amen so dia asia yes moja wo mu no anya kira man na de ma ho ana anya kobiri anya nto anya ma anya papa nya ya kanisai kokobo nsam kofio monti asem ni ye monhwe na manu antie nyame die monhwe so what you won na tia be very careful tena baby but be very careful sir o ma wanu antie nyame ti asem ni ye etobiri bia na obi aba TV so na okeka nsem hunu ana munyama na amosomo no te sade wono ana bo na ho Jimmy asase na wote soro bosom na debato ho so far sisi so si won sum ye nyame no a what you say ko bo asase na traso muti asase we ya so enti so far so oni no asase so na nkwa ho me wo hwirim na nya tegare anase o ko to bi awo jon ana de ma wo no you need to respect most high God ka wono tum fani dia ma no ti asem ni ye enti me kan say mabosomfo bia nkara no ntum what you say yes na bro won se ma nyame a ote ase sa so na me ka tra hemfo ni nyina
enkasa makonya se wakonya ne ya nothing fa konya some hunu no put it aside ya semri emfa konya foro konya na gudamu a he ko twadua wo ewiram ni ade aboa bi nwuma se adura so no emusa konya ne nche ya nyame ya so no no abo ni dia nti asemri ye dia na ade ya no na ayo na omo nti momfa ne dia ma nyame amen asema maka kira mo no cause we dey ada bia me come she mentimi nkamfo bibibia asasi so accept Jesus Christ only Christ alone I serve only Jesus Christ alone I serve that's right nti sa me batre na se man pege Jesus ya na me kura me ya yare nti na no pay ba bia wo o fa Bible ani adi nkomo Isaiah 44 verse 6 me de kasa na mabaka da Elijah sam no Isaiah chapter 44 6 Isaiah chapter 44 verse 6 odifo bi nsema oka osabo sonsom ye kwasi asem Isaiah na kasa no say God Israel hene o man na no so a o se abosonsom kura me mfa ntoto de ai odanda na ne o se I am kwasi asem yo wade bi o fa ntoto bodan sem ne agimi sem kura ojila was memfa ntoto dai odino ne odifo no o se abosonsom ya nkwasi adwuma asem kura o se nkwasi asem se ni pa ko hira mu ko twadua no de beto dam no agu so nsafra na nana komzo nkwasi asem pa o ja se oni pa timi ko hira mu no akwape o de se nantwadua nantwiu abo nantwiu akotwa homa chem no o de nwura be sane dachi no to din say nyame ukohwe omnyama o tie nsam no a Isaiah ba kansem yentie o say God Israel ndimafo asafurade sie ni odi kanfo no otidifo muntie sare o sika no o so no no odi kanfo ono no otidifo onyakopo bi ne ho gemen o se nyame bia ne ho aje ono awurade no why not seme o ka sem bi why not se no manenka manenpa mu nka sinanim why no fit sense de kire o man ya wodi besio ba no wana ne dano wana free tetente de kire o man ya odi besio ne da ne ma ebeba no you so amen it's talking about the Christianity what you say that's it any the ababa yento so nkai wo se ma won kire de beba no de beba mo mama komantu owi o se amoa komantu o se na mu nsuo eno free tetente ne na ma oti no kan mo ne madansefo onyakopo bi wo se menko obisa kwesno nyame bi wo se ono nko botabiala ni ho number 1 botabiala ni ho minimo biala o se onimo bia awuyufo just say nyame no oni stage oni yanka ne say the standard that's right see the bibi totono ho enyeye oni bi o dia say oni class botabiala ni ho o dia say enti say no obi so osombo somo a aya spirit nyame boy ya oto no twene ye ono amu nyame bola so na maka no de wa mu no asomo na wo som no ya bola de rade mu no o dia say ade nyame apo ana wo fa say wo de ni ye nyame so kranya se no trim something Isaiah say enkwasi asem no pa ade obi mpe no o dia say ade obi mpe o wato akene no na wo wakofa ato akene wayi na di aya bola ho ho asade kode the Isaiah said you know say asabo so chum kran kwasi asem some ko bola so akofa chance abedi sa na bosomfo na konfonti o Jodi ase ato akene according say na me bai no mo yi ni o ma bi o makro wotimi say ade na o mo yi na we na ache abruti ne mani odi fa abruti na aba wa we na ache na me say awurade bola the 5th grade abedruga da bi no 5 kra 17 There's broni no wo so yi tunu kromo a anya abedem odi yare ye bebe fi no mo yi mattress bi wotimi say wotimi say nipa na oda so no awu wa draw them sa what you say dio so enuntina ya ne je bosom hu no ya de ya mpam no always ade anye ya ato akone se ga na bibia dada na papa dio Christ wa unique yempe wa ye tsamen kan say wa ye as no yempe unique yempe what you say tembia pa bola ayi subai
yɛmɛ so amen amen dɔw to aso kan awunyimfo nyinaa yɛ kwa owi a wɔse ahohu akɔ honini yes hononyimfo nyinaa yɛ kwa na de wɔn gye wɔn anim fa so wɔn na wɔn adansefoɔ hu na deɛ na wɔnim nti wɔn ani bɛwu kenkan wɔn na wɔn nyɛ onyame bi na wɔgu hɔ ni ɔbɛkasa bi o ɔsɛ hwan ɛna nyere onyame bi na wɔgu hɔ ni bi a ne so ne mfa so hwɛ ne mfafoɔ nyinaa ani bɛwu ne mfafoɔ a ɛgyina ne nkyɛn nyinaa ani bɛwu na ɔdwomfoɔ no so yɛ nipa owie no ɔsɛ ɔnwomfoɔ no ɔyɛ nipa ɛnyɛ nwomfoɔ na nyere ne ho na mmom nipa na nyere ɔnwomfoɔ no ɛna saa nipa no a wɔgyina wɔn so nyame na ayɛ adeɛ aban ɛbɔɔ no ɔnsɛ deɛ ma no yɛ nkɔsɛ asɛm no no nipa nsa no adeɛ na akoto sɔre toa so kan ɔsɛ ma wɔn nyinaa hyia na wɔn nyina hɔ ayi wɔn ho pɔpɔ wɔn n'anim wu kenkan ɔtomfoɔ sɛ adwene yɛ ogya mu adwuma ɔsɛ ɔtomfoɔ ɔsi na adwene ayɛ ogya mu adwuma ansa na ɔtomfoɔ ɛbɛyɛ bibi no wɔde adwe hono egu na adeɛ no so na ɔde dadeɛ no ahyɛm so ɔde ahyɛ na wabɔ mframa na asɔkɔ na ɔde asaeɛ abɔ so toa so kan ɔsɛ na ɔde n'abasa ahoɔden a ɛwɔ mu no yɛ mu adwuma ɛyɛ mu adwuma odi kɔm nso a sɛ ɛkɔm de no a na ahoɔden ne hɔ bi a ɔde bɛbɔ wanom nso ɔtɔ apiti wanom nso a ɔtɔ piti aduadwomfoɔ yere nhoma mu wɔde ahyɛ duadwomfoɔ nyere awie nhoma mu ɔde pɛnsere sensa ɔde pɛnsere sensa ho ɔde adwene de yɛ ɔde adwene de ayɛ ɔde kɔmpas sensa ɔde kɔmpas asensa ho ɔbɛrɛma nsɛ so na wayɛ ne nipa nsɛ so wɔ nipa ahoɔfɛ so nipa ahoɔfɛ so sɛntena dɛm obi kɔbu twene duro anaasɛ obi oduaboɔ anaa odum ɔkwayem nnua mu ɛma ne nyini na ɔde aba fie na ɔtɛ sesɛ nnuro na nsuo ma ne nyini na ɛyɛ gyama nipa na saa dua koro na ayɛ deɛ yɛ nyame si dɛm no ɛbɛyɛ gya ama nipa kɔ akɔbubu abɛsɔ na ɔfa bi to yɛfa bi nso de atoa wɔ ɔsɔ bi to paa no yɛsɔ bi nso de ato paa no obi mpo ɔde yɛ nyame sɔre yɛsa de yɛ nyame sɔre no ɔde sene wɔnire kɔtɔ no wode wɔatrɛ se wɛ o yɛsa de ase hodiri akoto no ebi nso kora wɔkye so nam toa so wɔ hɔ ɔgya hye fa ɔde gya se fa na fa nso odi nam wɔ so ɔkye nam wɔ so di mɛn di mɛn ɔtɔ nso ɔto bi nso na ɔsɛ wiɛ ma no ho nyɛ ne hye gyeme so amen wate aseɛ mepɛ sɛ obi a wotie me no tie ne yie mfasoɔ biara ni so mfasoɔ biara ni abosongoro so o ɔmo som no deɛ nti aseɛ biara nim deɛ nti awurade ɛsɔre tia Israel ama Israel hu na ma ne nyinaa ne sɛ Israelfoɔ de nyame foforɔ bɛgyina n'anim awurade bi tutu nyame ho ana ayi hwɛ sɛ awurade akɔyɛ Israelfoɔ firi Egypt ɛkɔm na ɔmbɛyɛ ahonini ɛna nyame bu firi kum nipa ayi 23,000 a day enti abosonsoma nkasa deɛ ɔho kyɛ sɛ nyame ne twa so a yɛ nations amaman still yɛda so huru nyame bo yɛne ahemfo ɔbɛwura so ɔyɛ ɔhene kɛseɛ ɛnso na bosom hyɛ ne ntoma m gyimi ana sɔfo awia ne nsadeɛ na wowɔ ne nsadeɛ anka wobɛsɔm bɔsom wɔne nsadeɛ wobuadeɛ a wodwene sɛ nyame ne bɔ wo a wowɔ kɔnyafo wɔ kura wo sɛ ma wo down to you wate aseɛ nipa mu adeɛ kɔtwa dua na adeɛ bɛtwa nyame poa ɛsɛ na ane bi sɛ TV so na sɔfoɔ bi ɔyɛ prophet na kɔnfoɔ bi ɔne no dabia meka bibi sɛ memegyina wei na me kora afrɛ me a memma because sɛ mebɛtra sɛ makɔnfoɔ aka ma ka mɛto no twɛdeɛ mɛsɔre akɔbɔ no ani so because mehu na ne mahu mebɔ nsam yɛ sɛ mene yi nti dabia meka bibi deɛ nti awurade pane se Israel wɔsoma bosom Sidikia pɛn so Kinahab pɛn so wate aseɛ wɔsoma bosom akɔdu mpampa so wonim sɛ abosonsom ti awurade ma Jehu akoma Ahabufiefoɔ nyinaa o wɔhye wɔ mo nyinaa ase wonim sɛ Samaria ni bi ɔhene bi wɔyaree wote aseɛ ana wɔkɔ ɛkoro nyame hɔ awurade soma Elijah ma wɔkɔhyia no ɔsɛ nti nyame bi ne Israel yɛ wokɔ akuro nyame hɔ wonsi fam na ansa na ansa na
akoa ne wuo no wonim sɛ Elijah kum ayi asogyafoɔ more than bad ya wo ho ai ko busa sɛ me pese atiefo ntie ne yie ade awurade mpa ya bosonsom da bia ne ka ne sɛ Ghana ha no sɛ Ghana betumi afa no ntoma pafra ama awurade ani aba ha ama himfo di akonwa ne president anya dwene fitaa buoma no a ise yi abosonsom firi o ma no ise yi abosonsom efiri o ma no no ne ha wo oya se ne stop akohwibra gay ne lesbian bravo fon oya se o say Freemason for aba under your friend former president Adokufo. Yes, omaba ona no. Ajekumkufo. Yes. Okay. Odia se, yaba ona no. Yes, we come on. You did not be grade, you did not be baby ni atwa. Enya edam fon so. You did not be gunu kom no. You did not be gunu kom. Ono so aja to me say, remember Freemason. What you say? Enti ya ko bia no. Ghana ye hwe. Mani jimbo. Onyo ya busu samo. Busu so mani jimbo do. Ghana for the bia meka. Nuru. The bia meka. Oh, all the political leaders. On pedro. E mo trase. Pabosom. Trase mo hwe. Nhwe. E free wo ma ba ya wo mo trase. I know say. Why say from my ultimi ko gina? Onim nyame. Oko kase so mba kase han. Enti obi ko gia. Mo satie ni ye. I am the so na so nya leader. I am the pa. Na na ko fa du so hwe yi. Sasem huru won fare hu nkojim. Onkodibi. Yes. Because anya dia urade pa o. Aya chiwa dia ya bosonsum occultism a dangerous. Dangerous. Asemo. Kuma se aya wa hemfo akese a omdunjo Freemason. Your leadership power kuma se ani ne nkan ya dunjo bie. What you say? The senya me abufuo. Nti de man na me bufu Israel. Ya man na Nebukadnezar punish Judah for ediri aso dan tugu ye nyina no no. Abosom. The sum abosom, the French saman. What you say? Say Ghana develop ama ya sofu fa e Freemason. De question no. Ha, sofu bi aba say kawa. Asese ne support no or part of them. De question. Onya kodon Illuminati ni say wom. Entempa ye ba masika. Sika e be twama on. The dada wa se bra ye mo bishop or ye boa ye du wuram. O se le sitia. O so man ni se asofia bishop. Aso no wa kodon. Ya ma kawa. Uti aso adam na o hyeche. Uti aso adam a wo bom paye na o hyeche. Na o kura ya trempa ne de amaw. It's a camouflage. Odi nyame adretire ana bosom ne taachiri. On say the city. O ka kan so identity suffer we preach samesi. Me se some message o. Je ma du huru nyame bo. Ana me ka de ni papa. We also Freemason for be and lesbian for the gay for so beba. Se hu se bo bi aba so. What you say? E ba se yen so lesbian e gay e pese e bo so aba so. Mo so be nya ni pa aba na ba so so. What you say? Na bonne na tre. Ade wo how ani wo hwe na ba mu amam. Won shall so. On sa some we buy no. All the political parties no obi akana no atum. Obi akana no atum. Se ndo mo mfa ne se ya ade bia o. What you say? Mo ni say twetu o hwe ba. Sika na nko bi di ya nko be kan wasem. E peje sika ne ade amaw. O de ni so wawie. Wawie ya ne enahia. Ya se bi ye. Ade yo. Kina hop. Atrase bona dwem pose. Oba sori etie nyame a obo so ne asase. Woni so atrade defo komo. What you try before come on? About top be commercial and a Ghana. We are software, not so powerful. Near Moditao. Near Moditao. Yama so for my kuka. What I say? In the name say, what is a prophet to be in a ballpark kuno? Papa my yoku in the name. I brought the down mini Kobe. Yes, but Pama Ekokum ni kwa. What you want to do?
office work munipa. There is accountability. Ebe to biri bi ho. Me say so you can get akwa na preacher. Get me my order say shoot that guy. It's me my order shoot that guy. What you say? Yes. Say baby a Ghana akekon. Oh, I didn't. I hear mum. O say baby aduro no. We a wo hwenye ye. Ye de ogusuo na ye boda wuru. Ko say wo school na ayo ba. Na so baby so pa na so mpre. Na so ye obibi. Me fa so ye ro de nse hihye ho. Na ko report ma head mistress. No aka tro so tro. Let to say we ni obibi. Sign bonds. That's a BBI force. Force. Yeah. Yeah, yama boni na judge hiri. Yes. Say university commercial. Omoye pono. Oh, omoye. University how? Omoye. Ache. Lecture let me you ba ma to so lecture. Saba yo ampo sama no omoye. Yes. No dia WhatsApp obi me pe. Omoye pa, very common. Obi adu no. Ade omoye to say sikadrofo si sambo. Misa ya ka sikadra. Say obi okum nipa de ne pesika. What I say? And so na mo ahu. Come boss I want me. Say obetia me pa dia. To somebody. O say somebody ni nyira. What I say? Me risika be je na wo so tutu. Na abosoma kotre na ne de esi ha. Na kodi awuo na ne de esi ha. Kidnapper. Bebre. Na grada na ne de esi ha. Bresika na apa mema bi. Oh the akro. To go kidnapper. The whole somebody nkwa. Akwa bi so ayi ebuakwa. Oni amamu attested to no way. But oni wakani jamsa bramo mas kaduro. Edio. Aso on see somebody abrikwa kame ensani. Oh, I am never my permit. And to be trusted with sase. And to ye Christo ni bi obaye panini. Our man. Panini anyina akodi dimpanifo bi nsamu. E dey dane o mama akomai. The son passa your bonnet. That's it. All about your man akodu. Be your man akodu. Nti bonnet be kwa woni isaba chew. That's right. E ba chew said your bonnet ye chi ya no. Se all school na ko pa adwuma. Adwuma wura timbusa say na wo fam prada. On fari o. O kasa da bi os manage ho ntia ba ndai. Adwuma de wo. O chew said ye chi ya bonnet. Oko kasa me kwasore o se koma asofu mi adwuma ma. Adwuma de da won. So yes. So for adwuma kwa me ni say I was say Christian churches they to me trust. Na ya dwere yan sore ma no. Ye hwehwe o mo daachi ba bia daachi ye do mbedu. Yan fare nkwagia ne nanchen. Because I didn't. Yes, I was say boy yan ma no. No mo timi abo konkono bla. The bia adwuma mo munya bia de aban. Aye. Ni jai say tesa me hwe no bia na nsere. Yes, for ne twemo. Bia kono bia connectan. Satan yo for kwan bias. Can I have or sorry against God? O kunkuma sofu ni nyina o. Sana nyame nchade. Na Elijah ni ho. Elijah ni ho. The can I have what I did from you. Ba ko di Micaiah. Ana ba ko nso di Elijah. Tawo. O tawam pa because o mo kan Yankopɔ asɛm. O mo papa mi sama mi gyina hai. Anya de o hiri bi apam asɛm. Asika fo man woi. Ahi free come kra de abuafu. Akwase we le gyina on na gyina on. On na gyina on. Ya ya se on na gyina on. Unim o wahini na ni na ma hayawo. You need to calm down and respect Most High God. Forget about your position in Kumasi. What do you? Sure. Somehow. What do I say? What talent? Is that me jai? When you say me preacher, may I set the machines. I'm not for sure to preach it here. But I don't care it so he need to watch some there. I have authority from above. So I can watch him. I will you na me body. So say uncle. The branch who tell me show. Asoma na wonu na mu na amwa. Sika do na wo dia kire no, wo se jam le bufuo.
the person na wo sakra the person na wo jai san anuama foro bola na woni nam so na be ya jai amen what is here asempa na make tro no pay tieniye oya ya no kunkum wadifo ni bi ana obedea otoni no so no me sham wo hini nim wasam sa no fa adifo no 100 odum na no kura ne so hini ne chi no ko ba no ko bekuno ba no wa somfo wa himfie ho what is here adifo ne basa na o doso no ofrefre bi odum ko sie odum frifie ho dom ko hintae what is here say le be ya mfa boso nuane ma wo at the same time ono adi ni sika na duane e fidi wo the Elijah tell no no ko pa ba bi try o wala urade se kwa habo obedi o ma hihya Elijah sao o mu hu no abusuafo adubra wa se akristofo asofo papa anya se pakafo sore obi again na ka kro no o ba ka se ye nhyira de be si wo ma we mu no e be to biribi mbe hu se yes tese ade so obi akoba wo se kro no increase ora abase galamse sensasi what you say galamse sensasi ya na na do koka se galamse anyai what you say ma ma comment o me say ne kro no ne ya bebo o tumi de na no si pan so ya say an ya bebo kro no o si anyai de ne ya bebo se o sasas no men future leaders no abekere won no bi si ja no si ne ya yes si jai na so for me so to na so dem say me god ne pia ma so dem kura metu you don't stop it why you say and you also quite kobuasi what you say why you say yo the person asemi o ho aye kan o say kasi jam face fact that's all mama kan krancho ya me ko boss wo film me di broni bi na ko bo na su ye sensuo na na me mafere aye fin onu bi anyeye aso de na ko nyira no na gana fo ahemfo ne mparimfo ka ho galamse na ye to all kings political leaders omo nyina ka ho what you say awo here ni be betimi to excavator yani be 13 billion 14 billion yani be betimi to bi what you can get your abodon ko before so betimi to excavator nka ho ntimi me pasa obi a wotie me tie niye ba bia bosonsom akeka koro no kina hap wa ya fa Elijah sin shonto abusumi nsia eno ko pa ba bi tra na urade feedi no urade man nsuo no ma na aduane di watu sum na wode safo na heda num obi aye emie akonfo nso okro ma omo ntumi bie woti ase anka da ko nanka akonfo okro ma mama nsuo ato e pobra pa nanka mama nsuo to ne e wo se moto nsuo on se de sitie ya na mstress bosom nse ansi adam ana kronfo ko wiai santo se tena mayo se wan nyama me boa enso ana kronfo ko wiai akronfo wiai anu asa ko police station se aprosi fo nhwehwe ma no asia asan ko je police station sa aprosi fo mo no hwe ne bosom bosom na wo so mu obi afurisham ya timi abawia nyame aye wia ne koro nyame ani ka samne se obede anamo wa pamaba no pa habaya ko menwan wato na ni Elijah na gira wona Elijah se koka che abse Elia nie no so nyame nipa ba bia wo tia ikura ya ba o so ma we na wo o de so ma be me gira me ya bofra mfiri mofra so misro nyankopon enu bi ne ye pe e wo se nya nipa bi wa himfie ani president ani ma wo misro nyame amen abeka no kwasoma tra hemfo ne mpanimfo amen wo se misro nyame te mara na na ye sa no me ma support no
before mother yama from the fed for her domisie I'm feed woman da so na de ose men koka no ose koka kire no se wura de tie se na mayi hu adi akira no koka what I say abo so hu Elijah was saying wo hu no was saying was okay yanko akwa Elia ne tetrata wo de otiasema abo kan wo Israel man bofo asema wo na wo ha Israel adwene no no fisher Bible say and some nyame foforo anya de yaba an kame ho ni wura fi what I say man bofo pa ani kina ha that's it wo say Ghana kwa yanko so me say de akoso nyira ahemfo no ahemfo ka ho ani asesa bosom so se so konkran the timi sambra say ye so family mo twini no bia nso atie 1 month me mo twini 1 month and kamfu nyankopon 1 month all the president o mu nyira agitum dan kwasiafo bi nso nam krom se sa manfo ne oma ne nyina ne se nana se mo twini mto ya asore otimi wura ho no abatwese ka wo so no asesa ne oma de ko asofo asore wo the whole clan Yakoba no ye bo nko na timi standing firm anso kura na asofo ne hye no so won ko pachew ye bo ne ka o mi yini ma dize da tora bi na fa me hwe Kristo soma wo me da me hunu sa ye di agro o mi nya ye funti ne atete ho ye fu asamba na ne ka no nanka sofo ba ko ba ne nyonko wa wo sofo wa de wa ye mentor ana woya revival and wafro what charging 800 million per 3 days yes 800 million per 3 days about revival what 1.2 billion and was no ne besi 800 dia no ne besi sa what you say obanso first class hotel o sa the convoy na be fu no what's that anya common o tia ka 200 I want to aye no o dan ka ndi sa so fu o ye dan wakoba about Christ no o ba acceptable so no say the ba na sorry mu what I say and you ma koso system ni mo no very dirty we bu suffer and Jesus Christ and afra ya ni na say ya ni ya podu ni adi ni asese ntadia awrobu robu aba tete so dem we Roman fathers on the man be ko bia o di so the man be ko bia o di akire Presbyterian bishops the same Baptist bishops the same Pentecost apostle onyina the same but the man chia ko bia yenim sa na Pentecost ho ntoro yanko kanya asem so ya say me say da bi ada say o man be chime ade ma join independence square and na babili abom tio pay because in some you do a crap pass I am ya say must offer me yeah affiliated to any bia ka ombe hu dia beto wo because me say dia yan kan meka